Okano edi aba na nso be share program no edi ama me kama se ne be ya obi nso betimi ahwe na watimi ayeden a comment edi ama me ene brother de na onim se ensem o dwumadi na me de bro me de na na ti wo de ebia na de se kronkron na me no kasa ebia na fo nyina no me chiamu sabre na me ka wo se ene me videos bebre atro na ye ne binom so atwetwe nkomo efa kan na ho Ghana me no mienu nti na sebi mprabi asa sabre wo hwe me na me so sabre meti ha nti ma enya ma enya wo se me nkwa me yedi nti na mo Ghana nyina fa pem eno nti na yeti asa sabre na ensem bebre ewo ho ensem a ewo ho eni se oni mu se yewo binom ho ha mo the trucks e tu kwan ana say the trucks ne ko ba bia yam fa police for eni animu omo pe na omo de ye den e tu anamo sa so pe ene ye be kwa kohwe na no fie da no me ye se meyi de ha yen wi ase ana Ghana ha ye police a ha ye no me de beto ye tifo ani ana say mema amanfo nyina ahu na police ne gusu ha yen enti ne meto police bola no nsensem no so ene meto abola ho sense bola so nsensem no ho na kakra na ya kwan no ayembae mu akwan no susa na so akwan no yembae mu yembae akwan no so that say nti ama ya kwan tuo no ana say ya no muntu e kwan so no ayeden kakra ayeden pa nti ama accident bebre eta esisi na ade nti ene mekwa koye sa nsem ha ewo ho sabi ama akwansia eta eba no me de beto atifo ne namom entwe wona enti enyum ka ba ku mienu bi emfa emma ye ene odo ehonsem beto se denta make us odon sem na me bro no se woti asem bi a emane how ana emane nya ya je ne odo kwan so but what the make na so je ne odo kwan se ne be ya but o mini ano usu ni ana me yentu anamo se ne be ya bibini a ebetimi ayden de odo ona se odo kwan so na etimi de atu anamo
sana ne me be konsem no so ensem na me be koso no ensem bebre ensem awo dwumade no timo se yenya ba na ya ba o asem bia obetimi ede afa Facebook wo no making kan ede amount Facebook wo no o asem bia opese o kan metimi o ade afa o ade amame o ye Facebook wo no ya nana tirimode me Facebook ya nana tirimode sa so na page we ya nana tirimode HYTVGH enti midi de nana tirimode betimi de afa nana tirimode page no ede amame sa so na obetimi ede afa HYTV page no na ode amame kama na bia so etimi akoso ede ama mino mienu ene yebeko from amasaman etu kaswa ekwan no so ensem bi koso ewo ho amasaman etu kaswa kwan no so ensem bi koso ho na mum ensem asefem esanse ebra na yede track CD car kesi ya enyo bi na be ka cho se parke wa ena obe parke ora se wa ena obe parke na bi se a driver fo ya sabio omoye bom nsuo driver yi ono benya kwan apake ni ono de beka so oyi afa ho na so ka so oyi afa ho a eden ene beba eden ne besi akwansia ene besi we nyina ka ho bi amaka na yetimi ahwere ye nkwa we nyina timi ka ho bi ama yetimi ahwere ye nkwa abra ye ni na ye ho se e behwere ye nkwa no na yetimi ahwere ye nkwa enti anamo ben ana fidarus mutu afa ho yesi ba be direct na kwan no so agidi sika atwa mu akwa na ana se ba kwan a akwansi afa so ba na yesi ano kwan ana hwe video na etwa go stream no so no de na hwe de we akwan ne sitie cars na nam so ekọ na eba eye one way o ena cars na nam so o de we me chiro de efa so de ekoso le kwa ye fa so accident ba so eye one way afi producer yi video a tracks na enam so na track na afa car kese e de esi so Mario hwekwaya track ye di track ni bi asiso ye di asiso no hwekwaya police ni bi ani ani mu ka track ni na eba no one way moto ni ani mu police endi ani mu enti bi bisa wo se we driver ni na se o drive carelessly anasa won mu drive am be fa so be drive de ne betu de ne besi e wo kwan mu okay so Okamafo pozo o se nice program Okamafo me da asapanya ko bon hira o but Okamafo share ma obi so onya bi na onhwe on se ni bakọ na o ka bi no wa free kwan num driver ni na free kwan num na opa wo so obe parke pesa o parke wa parke driver ni bi ana se motor driver bia endi animu enti yaman mu ye save ni ya nkasa ya de yaman na ya team amaga na ya team na afenso ye go ye nya problem awo man mu ye mpefo enkasa timemu okoka wanya asem timemu okoka wanya asem enti o man mu ye save ni ye like ye mpefo mo tun ye hu ni Ediana ekoso yaman mu Miria won nsem ho ensem a wo friji mu de bebre wo ho na mo ensem no de gawan na beka ayesame ana meje bre na maka na ma wati ase se
ensem me wo no se yeka se yeka ade betie mo amanane amohwe no momfa mo comment no embra se etesa wo abrochime mu ho ana se etesa wo abibre mu man mu different countries no etesa wo ho ana menya so se ebetimi atesa wo nkrofo amanso biti se that different countries no menya sure se ebetimi akoso sa enso ye man mu ha sei ekoso ana no ada ebeso kwaman da ebisu rodo no ehun se excavator bi a wafa timber dua na ordinary crew bibisa se we betimi esi wa America African countries ben and we betimi esi e wo so crew ben so bibisa wo area ben and we betimi esi wo so ade se Ghana obeye yebecho na yechiwa anamon bay and ombetu afa anamon be na ombetu nipa be di bone na wafa ne ho adi obeye ne ma enfata ensem fata na wafa ne ho adi enti binu mi anamon bay ana yetu kwa be so en yebefa ebetimi adi eman Ghana esi ho kwame so ne befa ebetimi ade eman Ghana ade asiwo esan se oman mu no ye woni mo bebre a e wo se yeye anamon bi a wo se yetu na yeman mu atimi atu mpon minu mienu de na wo se yeye minu mienu anamon ben na yetu sesei yakwen enye Yesi kasam enkoyi yukra yetimi bola mpo amene yen bola na adi atese wo man mu nti anamon ben ana minu minu ye ba betu anamon ben na minu minu ye tu ne ye di ati ye man Ghana edi asiho empre bebre no ye kasa ye se ye fixe o man ye fixe country yentu anamon se na be o man ne betimi akoso wo anamon be na watimi atu obi ka se sabi na wochire no wonya adwuma anaso peso ohe adwuma no watimi abo ane se o se wo kakra mpo ho ha onfa mra na onfa bi so so ma na onfa bi adwuma ana watimi tu sana ho untimi ntui afi wo so hwe a wo so o man enkoyi yem fixia ye kasi ye fixia kwan be na betimi afa so afixi amana atimi ayeyi ni bisawo kwan be na betimi afa so atu anamo afixi amana ayeyi ni nyina no ade se ye yire ye ho ni ye kano credit no credit eye adwuma se track ya ohu ye Lisa sanfato so eya one way na one way road na ye nyina ye nam so no what is adi we nam so ase akwanhia so ba wa wo be kan wa momo de am prevent o one free sa akwanhia no na sa akwanhia ba you need to make twa onan eno how akwanhia betima to abonyina abisa say yama insurance betima ya adwuma ede amawana asensebe enti Ghana se yitu anamon bi a mumma ye kase nsema ye ka no ye bo man na chi ana se ye kan nsem bi a ebe ha ye no ye mpan fo no na mum ye nhwe o hawa ye de be bretima mo fo no ansana ye obi krampo kan nka ye timi aka enye se bi ye te da se abra no ye mo ye kra so ese ye si ile bi on sensem ya akwetu mamentu esense biwu we sisi ama ensem no akoye bebre oka eyi on kanso a isimbi 80 boni nti arabono kana ya momo ya kone sen bebato menu mi de ene program no share mami osha
na wa like na wa comment na bi aso atimi ayeden akoso ene program no menche esa ne mo ba ku mi mi en 70 no menche enti wo ba so a na wa share amobi so enya bi ahwe. But let's go with the second video of the day. A video I told me, you know, and then Yampatamu Cramers never pass a video and Patamuni. Got us not at Dawson. Got us now. I took it. And then what we bring a coso or my man, in fact, and cost we cry. Because you got this, I'm what you key and near ma and we oh, yeah. The second video, what you want to say, you got this now and what you key and I won't be. I was a point for you to not want to. In fact, yani ye kan mon kase bia ye ka edi agency obina mum ntu anamon pa na yentu anamon iye se na be ya ye man bitime enya na ntuma pa edi efra. The second video of the day. Me have the Juma de Baba we say and me Sedan Kasance, me Kasance. It's all share me about modern national like Nama comment. Join the group on HYTV. We are so intimate and also come and then me Kasance. And the last video of the day. Now, in fact, we didn't bring you HYTV and Yorke FM because I don't boutique. And so you have seen a bring in a day a year on Tarushim, so pay a year baggy jeans, customized t shirt, and they might pay beyond the battle for Adam's boutique, Okamafo with me and become a day. Ma, no, with me and become a command, they do my pay. And the police are ultimate now on the next video of the day. If I do not and we are HYTV. Now, video na video. I think say a year. The most video a na in fact a SFM say and now my Ghana you good timber diamond the bibiana ya daso etifi ho na efi edi nya okoba bia efi in fact enya dia etwa iyi ewo man mu because o man no me no me no man bibi nko yi a I will say when I can see me and for this my next video of the day. So tabu dwe ansa na ye so na mama na baba de o mawo mama baba ni basho na ti ni me na no za no enam na e mo na apose ke enam it's so bridge enam I'm some of you na won to eduane se o to eduane mpa no mo to eduane no mo ti se no mo na bia no mo ti no nti won ti make show video na etwa na echere baby a sabi ye to eduane na afen so baby a hoye won were ye fa ho na kan opre se obefa hase na otitoma obede den ana kana na nkasampo no yen se da andwe ya nkase ye ho baby anipa na me obetimi aka watonso mi so toma umba bio enya dia otonso mi obenya nkwa ni nyina ga na kra ha ya asem na me ka kire we nyina ye ga na akra show eya one way aha nya ha so nye e na wo kwa akofo
na sɛ ɔtetɔ na owu a waha abusuafoɔ na ɛtɔ so bio waha ɔman no ebia na nka wabɛyɛ ɔpɛmpɔn kɛseɛ ɛde ama abusuafoɔ nti nsɛm ɛwɔ hɔ nsɛm so hyɛ adaka mu yɛka se yɛka adeɛ bɛkye wohwɛ nsu a ɛda hɔ na nka yɛ obi man so a nka yɛbɛtumi akorakora nsuo no mu kama ama yɛde akɔtɔ wɔbɛtumi de boat asi so a amanfo bɛtumi afam a de akyerɛ abɔɔle bi ne kurom a nka mu ta hɔ kama nso abibima mu Ghana deɛ yɛde ayɛ bɔɔla na yɛtu gum bɔɔla na yɛtu gum bɔɔla na yɛtu gum o anti kibitimi de ayɛ baabi a de bitimi de akɔtɔ kama nanso bɔɔla na yɛtu gum na yɛgya yɛn nan gum na yɛtu dustbins like or waste wanted and yɛtu gum nti yɛn mpanyinfoɔ mo hwɛ yɛn na mo ti yɛn a mo yɛ nsusuiɛ papa sɛ bɛyɛ bitimi etu anamɔn na kaa bitimi anya ne papɛm anya ne ntoma pa ɛfra ante saa yɛbrɛ ɛwɔ man mu yɛbrɛ paa nti mo yɛntu yɛanamɔ yie paa hwɛ Ghana yɛ mene omienu deɛ nti sɛ ɔpanyin ne ntu saa anamɔ na deɛ na wɔn nso ɔbɛyɛ ɛde afa ho yɛn mpanyinfoɔ no ntu anamɔ bi si no deɛ na wɔn nso wɔyɛ ɛde afa ho sɛ bɛtotɔ waste materials anaasɛ waste dustbin bɛtɔ dustbin na yɛde akɔ sisi mmɔntene so na obi nso a ɔtu kwan anaasɛ ɔretwam adeɛ kita na a ɔtumi ɛde ato dustbin no na yɛzu wɔ ayɛfo so ɛtumi aba abɛfa anamɔ bɛyɛ na wotuo mma yɛndi yɛman Ghana na yɛnte ho na yɛnni ne sɛ ne bɛyɛ a yɛn nso ebɛtumi afa yɛn ntoma pa ɛfra ɛnɛ nsɛm no aha na mede mu bɛsie san sɛ ɛnɛ nneɛma bi yɛntotoeɛ bi antumi ankɔ so yɛ kama amfa amma nti no aha ɛna brɛ bɛma kwan na mede mu ɛsbɛka sɛ wɔn a wɔsɔm ase no yɛ hano Yorke estate wɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ wopɛ dan anaasɛ wopɛ asase atɔ watɔ wie no wopɛ sɛ wosi dan wɔ so a ɛmu a ɛyɛ hano Yorke estate na bia so ntumi ɛnkɔ so kama ɛmfa ɛmma wo na biribia so ɛnkɔ so yie saa so na adom boutique sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ebia na wopɛ sɛ wohyɛ atare de kɔpɛɛti valentine a ɛbɛ yi ebɛtumi akɔ so yie pa ɛde ama wo nti a wopɛ sɛ wo ntale kama de a ɛno a ne ɛyɛ adom boutique ɔno ɛsɛ ɔmo asena mede product no yɛde kora medin ɛde no nɛte mede aha ɛna brɛ me akwan na mede mu asi makra da foforɔ anaasɛ da ɛsɛ mu no mɛsan ne wɔhyia makra wabaa Thank you.